leadership. Wakye no. Because of sɛ nnipa ɛba a, they are more than armed robbers. Syndicate, robbery syndicate. Hwɛ, 2017 to 2024, robbery syndicate ɛna wɔn bɛdi wɔn man no soɔ. Wɔn a ewi akyire no egu nnwuma, ɛna saa policies ne programs no, ɛyɛ budget mu ne yɛbɔ ne boa ne yɛkɔ bie mu ato parliament. Ɛnu sɛ former Finance Minister Ken Ofori-Atta, every parliament a wɔn pie no, na kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ nnwuma na ɛba abɛguo, na nkurɔfoɔ dwetire na ɛba abɛhyeɛ, na kyerɛ sɛ GETFund yɛ cap no, yɛ cap no nso deɛ a, na kyerɛ sɛ sika a ɛwɔ sɛ education infrastructure di wura mu no, yɛn nsa nka, na kyerɛ sɛ National Health Insurance Levy yɛ cap no, sika a ɛwɔ sɛ health insurance mu yɛdi wura mu no, na kyerɛ sɛ ɔmanfoɔ nya so mfasoɔ, apɔmuden papa no. Ken Ofori-Atta bɛfiri parliament bɛpie, na kyerɛ sɛ asɛm kɛseɛ na aba. Eti sese no, budget presentation deɛ, Ghanafoɔ ni deɛ kyerɛ papapapapapapa, ɛsan so ɔman no bɛyɛ yie afiri budget presentation, ɔman no bɛgu afiri budget presentation. Ɔman no, all the sectors, ministries bebrebe yi, budget presentation deɛ, ɔmo bɛtie afiri mu deɛ, ɔmo bɛnya afiri mu deɛ, Ghanafoɔ bɛhunu ɛde afiri budget mu, ɛna ɛba bɛkyerɛ wɔn man no nkankorɔ, wɔn man no mpuntuo so, ɔman no bɛbɔ fam so, ɔman no bɛyɛ dɛ so, ɔman no bɛyɛ dɛ, ɛyɛ budget presentation. Eti nnura no, Doctor Cassiel Ato Forson ɛma Ghanafoɔ ani gyee sɛ Ghanafoɔ etua taxes a, because of fiscal discipline ne policies papa, programs a from after 7 January wɔn put in place ne nti no, ɛyɛ ade a Ghanafoɔ taxes ɛne kakra a wɔn bɛto yɛ no, wɔn de ɛyɛ adwuma ɛde asom temamufoɔ. Ɛnyɛ sɛ yɛ flip flop policies. 8 years yɛ Ghanafoɔ hu yɛ no, wowɔ hɔ saa ne yɛde wei abɛbom, flip flop policies. Yɛsɛ yɛde wei ba na kyerɛ sɛ yɛa flip na flop policies saa. Ɛno na the last 8 years Ghanafoɔ ɛ witness yɛ, because biribi aba no de bɛbɛ biara no, sɛbe na wotena sɛ wobisa sɛ, ah, na Farasifoɔ yi nti wɔn ba Ghana yie deɛ, Ghana mpuntuo, Ghana nkankorɔ, anaasɛ wɔn ba sɛ wɔn ba bɛ destroy wɔn man no ama the masses, ordinary Ghanaian, the vulnerable in the society no, wayɛ dɛ wasɔfa? But so far so good. Yɛn nyanhyɛ dɛ hunu ɛne flip flop policies bi a wɔn introduce, policy bi a a flop yɛ a ebedi wɔn man no nya etiti mɛmufoɔ ho aha wɔn anigye aba system nim ama Ghana ni ehunu sɛ mpo kura no, Dr Cassiel Ato Forson ɛyɛ introduce 1 cedi ɛde ato fuel so sɛ wokɔ no akɔbu a, 1 litre bia no tua 1 cedi kura no a, yɛhunu sɛ sika no a yɛba abɛtua no ɛnkɔ waste, ɛbɛyɛ mfasodeɛ ɛde ama ɔman Ghana, ɛbɛyɛ mfasodeɛ ɛde ama ɔman no, ama ɔman no agyina yie. Ɛnna ɛbɛnya berɛ na budget no, so far no, ɛyɛ yaka ahodoɔ ɔmo atuatua, na afei nso fund ne kyerɛ sɛ yɛ ɔman no foto baabi a wɔsɛ sika no ewurawura, levies yɛ generate no, baabi a wɔsɛ wurawura. Ɛnura wɔnya ammerɛ futuo mu deɛ, ɔmo de ato nto no nyinaa no, ma boroboro so ne key ones no ma bom ne yɛ na kyerɛ sɛ yɛtumi akɔ yɛn anim. Onim ɔka biribi a ɛyɛ anigyeɛ, but adeɛ a wɔ start a wɔka sɛ cedi no apeke, ɔsi cedi no apeke ampa nso, cedi no nso apeke. Ɛno a yɛte ase na me ne gye bi ne afia na meka asɛm bi sɛ meka yi a metumi yɛ nkyɛn mɛsesa no yi, camera yi metɔɔ ne 2015, that time $5,000, $5,000 saa time no, na ɛbɛ cedis ma na yɛ less than 20,000 Ghana cedis. Wo deɛ, mefa no sɛ na yɛ 20,000 Ghana cedis, because 2015 na dollar enu 4 cedis. Wo deɛ, yɛmfa no saa sɛ na yɛ 20,000 Ghana cedis ne tɔ ne shipment nyinaa. But mmerɛ bi du yɛ a, 20,000 Ghana cedis no, dollar kɔyɛ ama ne kɔkɔdu 85,000 Ghana cedis. 5,000 just 2015, 2016, 2016 no na enu 20,000 Ghana cedis no, because of abatoɔ ho nsunsuansoɔ, amamuofoɔ ne amamuo bɔne na nipa ebu man asɛbe wɔamfa adwene ne nyansa anto ho. Ɛyɛ sɛ King Solomon wisdom ne knowledge no, Nyankopɔn de kwati Farisifoɔ yi anaano yɛhu mu a wɔn mu twaa mu yi. Enti amamuo no, there was nothing like common sense. Common sense, wisdom, knowledge bia ne bi ɛna ho. Edie bɛ nti na wobɛgye ɔman na adeɛ $5,000 ɛyɛ 20,000 Ghana cedis, na under your watch na efiri 20,000 ɛduru 85,000 Ghana cedis? But cedi no apick ama adeɛ 85,000 Ghana cedis no, seesei no ɛso ate. Wode ɛbɔ no bɛyɛ sɛ 10.5 anaasɛ 11, ɛnam bɛyɛ sɛ 52, 53,000 Ghana cedis. Meaning sɛ adeɛ 85,000 Falasifoɔ amammuo mu no, ɛso ate aba bɛyɛ sɛ, kyɛ sɛ bɛyɛ sɛ 30, more than 32, 33,000 ɛna afiri soɔ. Enti cedi mpeke yɛ. Cedi mpeke yɛ anka Gutafoɔ ne other unionsfoɔ ɛka sɛ ɔmo bɛtete nneɛma boɔ so. Deɛ ɔmo hwɛ kwan sɛ policy rate ne Bank of Ghana, ɛno a mete sɛ Dr. Ato Forson ka sɛ policy rate ne BOG governor Dr. Siama yɛkɔ yɛn anim no, wɔde ho amanneɛ baba. Deɛ ɔmo yɛ deɛ fa policy rate no sɛ ɛbɛbɛtɔ abɔnten sɛ yɛ wom na sɛ reduction aba mu a, interest rate bɛba fam. Eti sɛ wɔdwadini a wɔwɔ Ghana ha sei no, sɛ policy rate aba fam, interest rate aba fam, na sɛ sɛdeɛ si de yɛ apick, wɔn a wɔn import nneɛma aba, nneɛma a yɛyɛ wɔ Ghana ha sɛ yi a debia ɛkɔ so bum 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 a, yɛn kyerɛ mu ne ama ne yɛbɔ nyinaa ɛyɛ dollar exchange rate, exchange rate. Cedi na apickeɛ no yɛ, interest rate nso aba fam no, ɛnyɛ nneɛma boɔ na ɛbɛba fam? Nneɛma boɔ ɛna ɛbɛba fam. Na adeɛ baako a metena hɔ nom a na medwe ho ayɛ a na ɛmɛ wawa no sɛ, ah, for bɛyɛ sɛ 3 years ni, Ghana yɛkwan atuatua o, Ghana yɛkwan atuatua abosea gyeɛ ho no, na mehunu sɛ wɔsɛ nkɛtoa so saa kɔ n'anim paa, because sɛ yɛtuatua kwan, international banks ne tumi tuatua kwan, na sɛ wɔn yi mu ankasa no yɛbɛtumi agenerate sika, na ebi a international community donors kakra bɛɛ bɛba, bilateral loans kakra kakra bɛɛ bɛba, na sɛ yɛbɛtumi anwene wɔn man sɛ di a, adan ti na yɛde yɛn ho to loans soɔ, ɛma loans no adi yɛn nya, ɛma loans adi yɛ aborɔ? Ɛsan si yɛ wɔ kookoo, eti yɛkɔ a yɛwɔ biribi a de bɛyɛ collateral han. Yɛkɔ abosia ba a, yɛwɔ kookoo, eti yɛn nso yɛyɛ, yɛwɔ nneɛma a yɛde kɔsi awowa, nti yɛwɔ gold, yɛwɔ bauxite, yɛwɔ biribiara bi, biribi a yɛde bɔ bosia bi a buroni ani wɔ mu biara no. Ayi, yɛn nso yɛ nneɛma no deɛ organic, organic pa, yɛwɔ biribiara bi. Eti yɛn mmaa yɛn ho so ano na kyerɛ sɛ loan, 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 loan ɛna yɛregye. But President John Dramani Mahama ne n'aban ɛbaayɛ no, seventh month nie, maintain loan bia sɛ yɛakɔ akɔgye loan bia anaasɛ yɛkokɔ loan bia apart from IMF. Yɛde yɛ ti kɔkɔ hyɛ apam n'ase. Afe yɛ ahyɛseɛ, sika no ɔma kyerɛkyerɛ mi in tranches, ɛfa bɛ sɛ around bɛ $300 million yɛ aba no, menhyɛ dante hwe ba. Ghana ɛsɔre, Ghana ɛyɛ yie, Ghana ɛtu mpɔn. Time a ne yɛgye loan, loans no yɛgyeɛ, yɛgye euro bond, other loans, bilateral loans, donors ɛde ba, na yɛ increase taxes, yɛ introduce new levies, taxes nom ne adeade no, yɛka wɔn nyinaa bɔ mu koraa na still ɔman no ɛsɛe yɛ. But because of debt restructuring program and then because of baabi a ɔman no yɛsi kasɛm aduru yɛ, fiscal space bia ni baabi a wokɔ no akɔ akɔgye bosea, wo debt to GDP abu nkam de afa wo so, woka bu nkam de afa wo so. Ɛka na ano yɛ President Mahama baayɛ a ɔkɔ kɔ address nation, ɔka sɛ yɛka adrop to 720 billion no, 720 billion no edu saa pɛmpɛnsuo no because debt restructuring program no ɛkɔkɔ yɛ no, yɛaka ahodoɔ pii wɔ hɔnom a yɛde kyɛɛ yɛn, yɛka pii. Eti sɛ nyɛ saa program no yɛde yɛti kɔ wura aseɛ na wo wabɛtena wɔ man mu agyegye taxes, introduce ɛtoɔ foforɔ, sika no wohwie gum, wohwie gum, wo divert, wo de kɔ, wo divert, wo divert, wo divert na wo de kɔ saa. Na sɛ wo ɛka bu nkama fa so, ntumi ntua waka amɔ bra amamuo pɛmpɛnso eduru yɛ no ne yɛfrɛ no amɔ bra amamuo. Credibility bia ne system nim ɔdu wakukuru wɔ man no population over 33 million akɔ akɔhyɛ apam a emu ɔden, emu ɔyɛ ase apam a ɛwudi apam, kyɛ sɛ ɛ ɛ wotumi sɛ ɛyɛ wicked apam wode akɔ akɔhyɛ aseɛ. Na yɛ creditors ɛka ahodoɔ bi wɔn nom atwa mu de kɔ, wakyekyere Ghana ni bond holders ɛnsa de agu wɔn akyi. Na sɛ ɛka no ebi kɔ anaa de bɔ ho asafo ne sɛ mekɔ International Monetary Fund, mekɔ yɛ debt restructuring program no ama yɛaka bi, yɛde akyɛ yɛn. Na who cause harm? Yɛgye euro bond, ɛgye loans ahodoɔ, ɛgye nneɛma nyinaa ahwie gum. Sika aba ɔman no fotuo mu. Wokɔ international market yɛ nneɛma a yɛ export de kɔ, kookoo bu ahwi nkam de de kɔ soro. Ansa na gold nso, the whole Africa, the leading ayi country, Africa nya gold production. Na wagye saa sika wei nyinaa boro mo sia na sɛbe ɛkwanfo kwan bɔne a monam so a mo loot ɔman no, unnecessary expenditure, ɛkwan bɔne a monam so a mo loot ɔman no ntie no na ɔman no abɔ. Senior citizen foɔ mo wɔ Ghana ha sei, pensioners, obi ayɛ n'adwuma de ne dwetire akɔtɔ bond sɛ every 3 months bia no kakra bɛba hɔ, ɔbɛkɔ akɔyi, ɔbɛkɔ akɔyi na wadidi, wadi bi atɔ ne nnura nom, na wadi bi atua light bill, ɔde bi atua water bill, ɔde bi afa kaa akɔ aba no. Wɔwɔ policies, wɔ flip flop policies, wɔ programs ɛne bosia wɔgye abu nkam de afa so a eti fiscal space bi ɛnti wokɔ adwama nso kɔpɛ bosia wɔanya nti no na wakyekyere Ghana ni nsa de agu n'akyi sɛ megyina mi ni bi. Hwan na ɛyɛ panin? Mi ni bi. Eti sɛ wosom mogya koraa, mi ni bi, mi ntua. Fa wo nsa bɛhyɛ saa apam no ase na enipa no bond, enipa no sika no a ɔde bɛbɔ wo bosia no a wakɔ akɔ invest no, ɛso aba mfasoɔ no, wakɔ wopɛ sɛ wokyerɛ nipa no sɛ ne sika no korɛ ɛhye, nti wɔmfa ne nsa mmra mɛhyɛ apam ase sɛ the next 10 years na wobɛgye bie, the next 15 years na wobɛnya bie, 20 years na wobɛnya bie. Na kyerɛ sɛ woburu nipa no abrɛ ne su, woku no animoro so. Ɛnyɛ sɛ watwe tuo de abɔ nipa nko a na akɔ akɔduru mpɛmpɛnsoɔ sɛ hwɛ sika pempem yɛ a ɛbaa wɔn man no fotuo mu no na mmerewafoɔ, nkɔkorawafoɔ ebi te wheelchair mu ne yɛ pia bi ɛnam awia so na wɔn kɔ na wɔn ɛreba. Wɔn ankasa investment, wɔn ankasa sika abatoɔ ho nsunsuansoɔ ne amamuo bɔne ne amamuo fo ne budget presentation from 2017 to 2024 NPP government emu nneɛma a wɔn implement yɛ nti no na ama ɔman no akɔ atim, na ama ɔman no asɛe, na ɔman no ani daakye. Eti the workforce, labour force, youth na wɔn wɔ ɔman no mu na wɔsɔ wɔn kuta wɔn man no ahoɔden, ekuta wɔn man no adwuma no, adeɛ kye a ahomakye 3 am, 4 am kɔ various embassies na ɛhɔ nom abu nkama afa so. Obi adwane because budget a yɛ present no, sika a yɛsi yɛde bu ɔman no ho akɔnhoma, bosia wodoɔ a yɛsi yɛ agyeɛ ɛne mu apam ne mu nhyehyɛeɛ no, sɛ woannwane amfiri kurom ha sɛ yɛ a wobɛda kɔm, adeɛ bɛkye na kɔm adew na wawu na woda wo kɛtɛ so, wobɛsrɛsrɛ ɛna wadi na nkurɔfoɔ su na nkurɔfoɔ nnwuma egu na nkurɔfoɔ dwetire ɛɛhye. Eti nwura Dr. Forson kɔgyina parliament no kyɛ sɛ anidasoɔ soronko bi aba wɔn man no mu a obi ehunu sɛ yɛkɔ ne sɛ yie a ɛbɛyɛ yie, sɛ yie a na yɛsɛ yɛkɔ no a yɛbɛyɛ yie. Mipatwa wɔn ma no nwura wɔsɛ no Finance Ministry, so far sika a wɔn spend after 6 months na yɛwura 7 months mu, expenditure, mo ma mo fa nto ade so na Ghanafoɔ nhwɛ. NPP aban in ɛ ɛwɔ aban mu, NPP wɔ aban mu no, wɔn ka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ NDC aban mu di mo ho aburo di mo ho awu na sɛ NDC aban ɛba a, yɛka kyerɛ mo pempen ne yɛaka kyerɛ mo sɛ free senior high school policy wɔ mu bɛtwam. Wɔn atwam, wɔn ntwam mu. Nursing training allowance yɛbɛtwam, wɔn atwam, wɔn ntwam mu. Wɔn tua wɔn nyinaa, but ɔman no afiri aseɛ yɛ a yɛ revive ba, yɛ revive ba. Pointers no ɛdɔɔso, ɛyɛ 22, but wɔn akasa ɛna ɛda soɔ no. Hwɛ so aho wotua tax nti na Ghanafoɔ mu gu aburokyire no ɛna adwuma a yɛyɛ aburokyire na adwuma a yɛyɛ ɛna yɛtua taxes bebree. Ghanafoɔ mpɛ tax tua. Ghanafoɔ na yɛka sɛ Ghanafoɔ hwan na ka kyerɛ sɛ Ghana ni mpɛ tax tua? Ghana ni bɛ na hwan na wɔ kurom a wɔntua tax? Hwan na wɔwɔ kurom ha? Hwan na ɛsɛ wɔde deɛ wɔwɔ kurom ha deɛ ɔno kɔ akɔfa pure water, sachet water koraa mpo ɛde afiri obi container mu ɛde agu yɛfrɛ ne sɛ kɔɔma mu, ɛde apaipa block agu so kora gyina kaa kwan mu no, street worker koraa wɔtɔn adeɛ kwa wɔtua tax because saa nsuo no taxes da so afiri baabi a yɛretwa no kaa ɛso a yɛ ɛde kɔgu wɔ bi shop mu, ɔkɔ ne taxes egu so. Biribi a Ghana ni tɔ wɔ Ghana ha no mu bia kayayɔfoɔ nam kurom no yɛ yɛ yɛntwa taxes ɛma wɔn. Wɔbi abie store kɛseɛ deɛ nte saa ne kɔn mu bu ɛwɔ na n'apampa mu no, ɔntua tax. Ghana ni ti aburokye bɛka kyerɛ sɛ ne yɛsi mu ntua tax a, ɛbɛ ɔmo introduce e-levy a, Ghanafoɔ ani bere a ne yɛka ɛna Ghanafoɔ mpɛ tax tua, ɛna Ghanafoɔ mpɛ tax tua. Deɛ Ghana ni hwehwɛ ne sɛ wakyekyere ne nsa de egu n'akyi no, wɔbu n'abrɛ ne su no sɛ wɔntua taxes no. Taxes no, wode bɛyɛ neɛ sɛ ne fata, na nyɛ sɛ wobɛgyegye taxes no, wobɛsum ɛtoɔ de agu temamuni so. Na at the end of the day no, deɛ Ghana ni bɛhura ne sɛ biribiara paska, education asɛe, agric sector, nsuo tɔ edu season ana bɔde aba na eburu aba ɛwɔ hɔ a, na kyerɛ sɛ nneɛma ɛkɔ na yɛkɔ neighboring countries, Burkina, Mali, Niger, ne yɛtwi nnuane ba. Yɛsi yɛtwa sika yɛde yɛ Planting for Food and Job, na ɛbɛwie kyɛ na sika bi na aduane bi anim wɔnten so. Yɛgye tax sɛ health insurance levy, yɛdi wuram ne yɛwɔ ha sei na Health Minister, Honourable Kwaku Agyeman-Manu, abɛka kyerɛ Ghana ni sɛ health minister o ayɛ sɛ health insurance no, wokɔ hospital kora, nyɛ adwuma papa bi abi na report kora wanya nyinaa ne sɛ wokɔ kora, hwɛ yi a, nnuro kora expire ne yɛde bɛma wo. Meanwhile, yɛtua ho toɔ, yɛsɛ yɛakape. Eti sika no a wɔsi yɛgyegye no nyinaa na yɛde kɔ gu health insurance futuo mu na ɛyɛ ho adwuma no na ɛnyɛ, because botaeɛ a wɔsoɔ ne sɛ yɛpɛ quality health care ɛwɔ Ghana ha sei. Mimi nyɛ bi da, but bebree enya so mfasoɔ. Na afei no, ɛtoɔ no a yɛgyegye firi temamuni hɔ nom no, mfasoɔ biara ni so, because yɛka pay no bi sɛ ɔmo sɛ sika no deɛ na ɔmo de yɛ ya, ɔmo ntumi nkyerɛ ade pɔ baako koraa sɛ health insurance levy no, yɛka pay yɛ sɛ yɛde percentage yɛ kɔ akɔto ayi futuo no mu na deɛ aka no yɛde asisisi hospitals. Ebi ni hɔ, because 8 years President Akufo-Addo, former President Akufo-Addo, Dr. Bawumia, NPP aban, not a single hospital na ɛyɛ operationalize, ɛyɛ adwuma, doctors, nurses, patients gu mu a ɛyɛ adwuma. Nti sɛ woka pii no na sika no yɛ sɛ ɔyɛ deɛ sisisi clinics, CHPS compounds, hospitals deɛ a, ɛnna na Ghana ni hunu sɛ okay, ɛnna ɛbɛ sɛ kwansɛ kuro no mu na ɛɛko. But wei deɛ, health insurance no, botaeɛ ɛda soɔ no sɛ yɛdi wuram na sɛbi Ghanafoɔ nkɔnkɔ yɛ mmɔborɔwafoɔ. Obi wɔ hɔnom a cash and carry system nti na wɔkɔ akɔ akɔwu. But aban no, sometimes wotena sa no adwuma, wobisa ho sɛ, hey, ɛyɛ dɛn ne ɛduru saa mpɛmpɛnsuo wei? Ɛnura hwɛ first point no, ɔsɛ an amount of 700 million as Eurobond payment has been paid. Saa sika wɔ sɛ mihu yɛ n'asɛm a meka yɛ ne sɛ, hwɛ, yɛ started debt restructuring program, yɛkɔ IMF no from 2022 ɛbaa no, aban no bosia no a wabɔ no a ɛwɔ so wɔtua no because of debt restructuring program no ɔyɛ no, eti wɔsum ɛka no ɛho interest no ɛde gu deɛ ɔba bɛdi n'anan, ɔba bɛsi na ɔbɛdi n'adeɛ no, ɔsum ka no ɛde gu ne so. Eti deɛ ɔno boro sɛbi nkwasiaka ɛka 120 billion a ɔboro yɛ ama ne duru over 721 billion no, instead sɛ ɔbɛ plan, ɔbɛ strategize no, ɛ ne wɔni strategy bia, ne wɔni plans bi ɔyɛ no hwea ne ɛnyɛ yie, na wɔsum ka no ɛde agu NDC aban so. Eti for 3 years, loan no interest wɔn tua bi. Yɛ sɛ Ghana hanom na yɛteɛ no, wote sɛ yɛtua loan a, ɛnyɛ sika abɔkyere loan no na yɛtua o. Loan this year yɛ yɛtua over 60 64 billion Ghana cedis, ɛyɛ interest. Bosia no a yɛgye yɛ no a yɛhu deɛ de yɛ hu interest ɛna yɛtua. Next year so yɛbɛtua bɛsɛ 180 billion or so, ɛyɛ interest no amu na yɛtuatua ne yɛkɔ kokoa ne yɛbaa wɔntua bi o. Eti saa afe wɔ ese no, US$700 million ne Ghana anim a menka nkyerɛ wo sɛ yɛ saviour yɛ Gold Board, yɛagye nkwa yɛ Gold Board policy yɛ a NDC aban introduce yɛ, because 3 years ni no yɛ a yɛntua, yɛsesa dollars nkonkotua yɛ akafoɔ ka no, dollar no ɛnam 16, 15, 16, 15, ɛhɔ ara na gyina. Nka yɛnim sɛ nka dɛm a yɛsesa dollars ɛde akɔ akɔtua external debtors ka no, creditors ka no, na nka ebi a sika no na nka ɛkɔ so ba. Wei deɛ, yɛyi a for 3 years yɛntua yɛn ho aka, yɛsesa dollars nkɔ baabi a nkonkotua yɛn ho aka. Ɛnso a yɛntumi stabilize currency no, yɛntumi ɛmma kyɛ sɛ exchange rate no yɛn stabilize no, ɛma ahoɔden ɛmma cedi nim so. Yɛnhwɛ sɛ this year yi na yɛatua 700 million euro bond, nka ba na nka $1, I swear sɛ nka na mbɛ sɛ 25 Ghana cedis, because ɛyɛ Gold Board. Sika a wɔn aba abɛnya bɛsɛ $5 billion egu Bank of Ghana no a, ɛno ebi na kyɛ sɛ yɛso a yɛ a yɛde kɔɔ yɛ a, ɛnu bi na ɛwɔ system ni mu a ɛnɛ dollar nam 10 point, ɛnu am kyɛ sɛ 10.4 na mo a mo yɛ dede na akɔ bank a wunya dollar. It has always been like that. Obi enu wɔn mo bɔ wura ne bank so wɔpɛ dollar, yɛbɛsesa dollar de ama wɔ. Nti sɛ ɛnya atwom no yɛ a, mo nsusu nka sɛ aban ne Bank of Ghana ɔyɛ regulator no etimi ɛde ɔhyɛ ɛto bank no so sɛ adan nti ɛna yɛde interbank rate aba na ebi a wei gyi ne deɛ, wei gyi ne deɛ, wei gyi ne deɛ, wei yusu ne deɛ. Ɛna afei so adan nti na dollar ho biribi sa wɔ so obi ba ma ɛno nko. But adeɛ ɛwɔ hɔ nom no, yɛ aduru baabi a propaganda ne nsɛm no yɛ ana wodwe ho a wonte aseɛ. Da bɛn na wosɔre yɛ kɔɔ bank sɛ yɛ maa dollars, ɛsɛ sɛ dollars de maa wo? Nka $700 million no, medɔ Nyame sɛ nkaba na nka Ghana ke yɛ no mogya ke yɛbɔ yɛn nsa no sɛ yaa kaba na nka yɛda sum mu paa. Wa start tua 3 years koraa na wontua Eurobond, wontua wo creditors koraa no, ɛno koraa no woda sum mu. Yɛdundum kanea kafere katwo kafere katwo. Yɛde new taxes ba na wo start sɛ wotua waka ke yɛbɛbɔ yɛn nsa no sei, yɛbɛbɔ yɛn nsa no. Hwɛ, point two, wɔsi 10 billion to domestic bond holders. Megyina mi ni bi wọn na ɛpɛni aban ne baayɛ no, the only tax levy a wɔn introduce so ɛyɛ energy sector ɛka yɛ ɛda hɔ nom wɔ, because just last year Dr. Matthew Opoku Prempeh financial irregularities yɛ record yɛ 15.4 billion Ghana cedis. Eti wɔsɛ yɛ introduce sika ayi ɛtoɔ ne yɛ gye na mo mɛɛsɛ mo create yɛ di tua ba ne nyinaa mu no, aban no abɛtwa e-levy mu, enwisie levy, emission tax wɔatwam. Afei nso kora tax withholding deɛ deɛ a ɛno nso ɛda man ayifoɔ yi so yi, ɛno nso wɔatwam. Wɔatwitwatwitwa nneɛma mu a NPP minority group foɔ wɔn mo leader ɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ miitwa miitwa mi scrap mi yie fi hɔ nom. Mo bɛdɛ na wɔnya sika abu ɔman no ahu sɛ mesi sɛ wisdom ne knowledge Nyankopɔn amfa ama wo ahu. Wobɛkɔ akɔtu gold, wobɛka sɛ yɛ boɔ. Wobɛtu gold, wobɛka sɛ yɛ boɔ. Wobɛpa adeɛ koraa sɛɛ no. Yɛtwitwatwitwa sɛ COVID ɛbɛbɛka ho na yɛkɔ yɛn anim a, but deɛ aban no botaeɛ bi aban no de asi n'ani so biara no, wɔyɛ. District Assembly Common Fund, 2.9 billion Ghana cedis yɛtua. Eduru baabi under President Mahama, wokɔ assemblies no a, wosɔre aduane kɔ adwuma kɔtena hɔ, hwee nkɔ so wɔ hɔ because statutory funds, they were not paying. Na wɔn ntua, wɔn release, wɔn ntua. Nti sika bebrebe a yɛbu ho akonta, yɛtena Ghana ha yɛ ano yɛka no, ɛdeɛ na wɔde sika no yɛyɛ aside IGF na wɔn gyegyegyegye na manage manage no. Aban no common fund ɛwɔ so release de kɔ various district assemblies no, na wɔn ntua. Afei hwɛ, ansa akɔsɔ nkanea gyina so ɛwɔ fie, nkanea si so wɔ fie because aban no sɛ still na woda so tua taxes, still na woda so tɔ kanea. Sɛsɛ no cash waterfall mechanism ɛno na wɔn mu use o. Eti nkanea no a wotɔ no, sika no yɛkyɛ ama no kɔgu baabi baako. Ɛnyɛ adeɛ nkanea no a wotɔ no, yɛwɔ 20 bank account, 20 banks na operate, ɛwɔ bank account 99. Eti sika no nkanea no, hwɛ, ɔsɛ 1 billion pay to energy sector for stable power supply. So wɔn wɔsɛ one wɔn hwɛ, 9.1 billion yɛtua ɛwɔ energy sector sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkanea bɛgyina so. Ɛna ɔsɛ arrears nso koraa 5 billion. Dr. Matthew Opoku Prempeh, oyɛ mba John Jinapor, nneɛma a wosɛɛ no no wɔɔ fix. Wo junior ɛwɔ parliament, nneɛma a wo scatter no a wogya ɛka de to energy sector hɔnom no, ɔ fix. Afei hwɛ so ɛho, ɔse Ghana Education Trust Fund, GETFund, ɛno nso no, hwɛ sika a wɔn de atum nie, 2.9 billion Ghana cedis. Eti sukuu adan yi a ɛredwili eguo, sukuu adan yi a ɛso ɛɛpa. Sukuu adan yɛ asɛesɛe, nkɔdaa a wɔtete block so, wɔn da deda fam yɛ a ɛtwerɛ GETFund fotoɔ. Yɛyɛ yɛ sɛ yɛde wura education for quality education ɛne infrastructure ɛwɔ education sector, but enipa dasani tena ase na ɔdwe no ohunu yɛ sɛ daabi, yɛyɛ ba yɛbɛdi aborɔ. Ɔman bia mpuntuo gyina education so, nwomasua so, but ɛdeɛ na NPP aban bɛyɛ yɛ ɔbɛkape yɛ GETFund fotoɔ no, nti kakra bi na ɛkɔtɔm. Eti 16 regions, Ghana baabi a wobɛfɛ bia no, nkurɔfoɔ kasa, civil society organizations, nkurɔfoɔ kasa sɛ yɛwɔ cap GETFund no, because research ɛne survey ne report a ɛreba kyerɛ sɛ because of GETFund no, aban no ɛde ne nsa aka na ne purpose yɛntumi ɛmfa nyɛ. Nti no asukuufoɔ ɛɛbrɛ, atikyafoɔ ɛɛbrɛ. Ee, abato ho wɔ nsunsuansoɔ na Ghanafoɔ yɛabrɛ sɛ yɛpɛ yɛn ho ani, sɛ yɛpɛ yɛn ho ani. 1 billion to the free secondary education program has been paid. Ɛnu nti ɛna President Mahama baayɛ a buffer stock ne aloodu nnuane sese ekura. Education Minister ɛna Iddrisu sɛ nnuane no koraa no, school na ankasa headmaster foɔ ɛne accountant foɔ ɛne matron foɔ, mo a mo local hɔ nom na mo ntɔ nnuane na mo noa. Edie bɛn nti ɛna wɔsɛ no yɛawɔde contract na yɛakɔ ɛ Boroma ntam mu akɔfa aburo ne yɛakɔ sirem ne yɛakɔtɔ beans ne yɛakɔtɔ nkateɛ no ne yɛde abɛgu buffer stock ne yɛasan so asoa bi de afiri Nkran ha ɛde kɔ Northern Region ne yɛde kyɛ sɛ sometimes wodwen ho a wonte aseɛ. Common sense, common sense o. Ɛno ne yɛ obi contract a kyɛ sɛ ɔno nso afa ho a yɛde elutu ɔman no akyɛ sɛ nipa ba ne ba sɛ ɔbɛwia na wakum na wasɛe, looters. Eti NPP fo sɛ mote Ghana ha no, mo paa no, mibisa mo o. Eti na no a mo dwane firi parliament no, fɛdeɛ no owuo de fɛ nyinam owuo. Ɔmo te hɔ nom, anim gu aseɛ bu ɔmo so no dɔɔso. Afei aban ne sɛ 2.7 billion yɛ, ɛno nso no, National Health Insurance Scheme no yɛtua, because levy no yɛyɛ for quality healthcare delivery, sɛti mamuni apɔmuden bɛsi pi na ɛsi ta. Nti ne yɛyɛ health insurance levy, yɛankɔ ankɔyɛ second Ofori Ata. Wɔn nua Nana Akufo Addo, momfa mo nsa mɛka, momfa mo nsa mɛbom, ɛmfa nyɛ sɛbi nneɛma hunu yɛ a ɛmfa mfasodeɛ mmerɛ wɔ man no. 1.4 billion for National Health Insurance claims has been paid. Ɛka ɛda hɔ nom no, ɛno nso no, wɔn gu so a wɔn te kɔ. Mo kaa mo bɔɔyɛ no oluman olu Honourable Kwaku Agyeman. Ɛka a mo gya yɛ a mo de gu hɔ nom no, mo ankasa mo nananom ne mo yɛ mu mma mo mess a mo create yɛ no, gradually, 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 ɔmo ba so, ɔmo ba abɛgye Ghana. Ɔmo gu so, ɔmo tua kɔ. Capitation grant way back, ɛ Ghana teacherfoɔ de ne wɔn ayɛ mɔbɔ wɔ kurom a wode ɔpa agye fe baabi a ɛbɛto akɔ akɔto no ɛne suspend a ɛbɛ suspend wɔ no. Nti akyekyere teacherfoɔ nsa de egu wɔn akyi. Yɛsi PTA yɛtwam, yɛsi parent wuntua ahwɛ nfa mo education sector wɔ Ghana. Capitation grant ɛwɔ sɛ aban no tua no, aban no ntua. Eti basic kembia ne yɛ focus ɛna free senior high school policy, free senior high school policy, but basic n'ankasa no ne foundation no, crèche, kindergarten, KG, class one, basic n'ankasa no, basic nneɛma a wɔn hia no na ebi nni hɔ. Textbook nkɔ, biribiara nkɔ. Capitation grant kyerɛ sɛ ɛno nso aban no ntua. Nkyɛ sɛ capitation grant no, aban no sɛ wɔde sika kɔ akɔto futuo mu yɛ a wɔde tua 72.8 million Ghana cedis for capitation grant, ɛno nso wɔatua. Nti wei na wɔn tua no, Ghana ewu, Ghana asɛe, Ghana destroy. Ɛnyɛ wɔn esua na ebetu mpɔn. LEAP, aban no tua 477 million. Nkurɔfoɔ a wɔn a wɔbɔ ohia yɛn nkyɛn fama wɔn, aban no tua. BECE, aban no sika a ɛwɔ so atua, ɛno nso watua ne nyinaa. Ɛna ɛdeda the screen so na wɔsɔ wɔhwɛ no, 122.8 million Ghana cedis, ɛno aban no tua. Registration, ɛno nso watua. No fee stress policy. Sɛ mohu videos no, ɛnoa ne sɛ kyɛ sɛ hostels asukuufoɔ yi kyɛ sɛ ɔmo bɔ sɛsɛ yie a na ɔmo ani nna sɛ NDC manifesto, President John Dramani Mahama ka sɛ after free senior school policy no, first year akora no sɛ bɛyɛ a awofoɔ bi de ɔmo ma bɛkɔ school no, ɛyɛ challenge, ɛyɛ how akora no atwa sɛ dɛn nti first year no wo fees no ɔkɔva. Ɔsɛ mu deɛ mu ntua. Afei na Finance Minister ɛ prepare budget wakɔ akɔ present, yɛbɛ allocate sika ɛde ato hɔ ampa. Wɔmfa wɔsi ɛnyɛ wɔyɔ watua, watua ne nyinaa. Teacher training allowances, 52 million Ghana cedis, watua. Nursing training allowances, ɛno nso 369.9 million Ghana cedis. Mewɔ ha last week, mete show so, ɛna nurse ni bi wɔ so wɔ Dunkwa Ɔfen, nursing training, midwifery, and ɛna ɔsɛn de mi ka kyerɛ mi sɛ ma 6 months arrears, 6 months, abosomi 6, aban no atua ne nyinaa. Ɔsi 6 months aban no aka ne nyinaa bom watua somewhere last year before election. Hwɛ, Dr Bawumia ekɔ meeting nurses foɔ, asukuufoɔ ama ahwɛ yi, hwɛ nimguaso a ɔmo gu no. Ɛna NDC aban ka sɛ wɔbɛtwa nursing training allowance mu, ɛna ɛbaa ɛna yɛde nursing training allowance aba, ɛna mo gyeɛ abaayewa ne kɔgya Dr Bawumia no mu ka kyerɛ ne sɛ wakɔ sukuu bɛyɛ sɛ 2 years ni, training allowance wɔnya bi da. Ebinom from form 1, form 2, level 100, level 3 ɛkɔsi aban ne ntua 1 cedi anfa ama wɔn. But every year nti na meka sɛ budget deɛ sɛ yɛn na Ghanafoɔ ani di budget akyi no, presentation bia a ɔnabɔ Ken Ofori-Atta bɛkɔ akɔyɛ wɔ parliament bia no, yɛ allocate revenue fund for nursing allowance. Ɛnso sika no ne nkɔ, sika ne nkɔ bɛ. Sika no nso yɛ withdraw de firi Bank of Ghana, aban no coffers mu sɛ yɛabɔ din sɛ yɛde kɔ akotua allowance, but they were not paying, na ɔmo ntua. Eti Dr Bawumia kɔgye n'anim gu aseɛ n'ani wuo ɛwɔ nkɔdaa n'anim wieɛ no, ɔbaa no ho fira sɛ disbursement wɔ hɔ a 2 months na aba, wɔ hɔ a 2 months na aba, na they were not paying, they were not paying. Within that same period no, na Ghana fo tua e-levy. Yɛ a yɛsi e-levy yɛ Ghana gye nkwa. E-levy na ɛbɛgye ɔman akwanfo nyinaa, ɛbɛsiesie so. E-levy bɛma akuafoɔ fertilizer free. E-levy ɛbɛsɔ Ghana mu. Taxes dada wɔn introduce bi, ɛde foforɔ ɛsan so ɛincrease bi, ɛkyerɛ sika na ade pa a wɔn de ba bɛyɛ. But nneɛma a ɛwɔ so wɔn tua no na wɔn ntua, nneɛma a ɛwɔ saban no tua no, they were not paying. Adan nti na yɛtena wɔ mmaa mu na temamuni sɔfa, temamuni tua tax na wɔrebrɛ na wɔsɔfa. NIB Bank ɛnura doctor foɔ asɛm wɔka de fa ho sɛ watumi asave Ghanafoɔ bɛsɛ 900 adwuma. Yɛte Ghana ha, yɛkasa financial clean up exercise, yɛbɔ ɔka 25 billion. Ɛnura Doctor Ato Forson sɛ yɛbɔ ɔka 30.03 billion Ghana cedis. Ɛwɔ berɛ a banks ehia just 9 billion Ghana cedis. Banks ehia just 9 billion Ghana cedis na wɔde ewura mu na Ghana ni business yɛabɔ ho ban, Ghanafoɔ nnwuma yɛabɔ ho ban. Deɛ ɛkɔsi yɛ nyina da no sɛ yɛde 9 billion Ghana cedis bɛkɔ akɔ wura mu deɛ, ɛnna yɛbɛbɔ ka 30 billion Ghana cedis. Ghana tete pansam yɛ Ghana sɛ yɛ nyina financial clean up exercise ka ho bi. Yɛwie yɛ no, bank no a wɔn gu no o, wɔn gu bank no na wɔn asa yɛ ho toɔ ama Ghanafoɔ etua. Bɔ Ghana ni adwuma ho ɛ ɛ adwuma ho ban, woso bɛgu no because ɔmo planning from opposition sɛ, ah, Unibank deɛ sɛ yi Dr Kwabena Duffuor deɛ yi ɔbɛboa NDC, ɛna UT nso koraa deɛ otua atua ha, wahwɛ yi ɔbɛboa NDC, ɛna Bench Capital nom yɛngu no ɛma Ghanafoɔ bɛsɛ kyɛ sɛ wohwɛ ayi ɛba yɛ report ɛbɛ Ghanafoɔ over bɛsɛ 6,000 Ghanafoɔ bebree na wɔn nnwuma abɔ wɔn mo. Ɛnyɛ Bolt ne Yango no mu na ɛbaayɛ na obi kunu ɛwɔ kaa twɔtwɔ bi na ɔsɔre ano a ɛne ɛgya anya wɔkɔ ɔkɔ bank ɔkɔyɛ adwuma, wabɔ ne tie, ahyɛ ne suit na wɔ ti mu a wo destroy homes. Aban ne policies a ɔintroduce yɛn ɛ destroy homes, ɛ destroy families. Wonim nkurɔfoɔ a wo policies ɛkum wɔn mo. Wonim nkurɔfoɔ a wo policies ɔmo ne ɔmo ma ada kɔm. Wonim nkurɔfoɔ a wo policies yɛyi wɔn nneɛma gu abɔnten. Wonim nkurɔfoɔ a wo policies nti wɔn awuo, ɔmo awuo ɛkum wɔn mo. Dr. Papa Kwasi Nduom, Gold Fund Management, ɛbɛpem nnɛ. Wohyia nkurɔfoɔ a wotumi sɛ na wɔn yɛ adefoɔ, na wɔn yɛ asikafoɔ, but financial clearance. Mese financial clear ayi. Banking sector clean up exercise nti. Adefoɔ, sikafoɔ adane mmɔborɔwafoɔ adane ahiafoɔ. Obi a invest ne sika, the last time hwɛ man bi video. Wɔse watena aburokyi Amsterdam saa. Wɔse hwɛ awɔ yi mu, hwɛ berɛ nipa berɛ, ma yɛ investment. Meba fie, mebɛduru fie ama bɛgye m'ani so. Me sika manya, momfa interest na momfa me sika kwa ma me ama because of policies 8 years yɛ introduce yɛ budget presentation emu policies nti ne yɛ kum nipa. Na mibisa Honourable Afenyo Markin, wo ne minority group a mowɔ parliament, moka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ metwa yi levy, metwa wei mu, metwa wei mu, sika bɛn ɛna mode bɛbɔ ɔman no ho bra? Mo 24 hour economy ɛka a mabɛtoɔ no, yɛtwam, but ɔman no survive. Yɛtwam ɛsiane sɛ wasɛte priorities sɛ wei ɛna ɛwɔ sɛ yɛde wɔ ɔman no sika ɛyɛ, ɔman no resources no, ɛtoɔ no a Ghana ni atua no, wei ne wei na ɛbɛboa wɔ ɔman no ɛwɔ sɛ yɛde yɛ. Eti ɛno ho bra ɛna wɔrebɔ, ɛno ho anammɔn ɛna wɔretuo. Wote Ghana ha sɛ ne yɛde COVID daadaa wo, ne yɛde COVID daadaa. Hwɛ sɛ NPP aban under Nana Akufo-Addo, Dr. Bawumia ɛne ne ministers Ken Ofori-Atta adwene Ghanafoɔ. Hwɛ, COVID yi ne ti 2019, 2020 na World Bank ɛne International Monetary Fund ɛkyɛ G20 foɔ sɛ mo set up initiative bi na amaman yi a COVID no bɛ affect wɔn a wɔn te mamufoɔ bɛbrɛ no, yɛmfa nso wɔn asene na yɛ Debt Service Suspension Initiative, DSSI, Debt Service Suspension Initiative. Yɛ a saa berɛ no time a yɛ startee yɛ a yɛkɔ IMF, yɛkɔyɛ debt restructuring program, ɛna World Bank director ɛde bɛbɔ mu sɛ na Ghana yɛ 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 qualify sɛ saa initiative no yɛbɛ apply, yɛbɛ sign, yɛde yɛn nsa bɛkɔ akɔhyɛ ase sɛ because of COVID ni nti no yɛhia mmoa, yɛntumi ntua yɛ aka, yɛ creditors, yɛ akafoɔ, yɛntumi ntua. Eti DSSI no yɛde ɛho akɔ akɔ wura mu. Wode ho kɔ wura mu a, G20 ɛbɛboa wo, initiative no bɛ cover wo for a period, for ebi a months, ebi kɔ afe bɛtumi atwam. Woka a wodeɛ no, wɔn bɛ intervene, yɛbɛ freeze wo debt ɛde ama wo, yɛbɛ freeze debt woka ɛwɔ sɛ wotwa, yɛbɛ freeze de ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo resources a wobɛnya, wobɛ generate no, wobɛ focus so ɛwɔ wo temaamufoɔ so na COVID ne impact no, pandemic ne impact no ɛnsɛ nneɛma, ɛndestroy temaamufoɔ, ɛmfa ahokyere no wɔ hia mɛgu temaamufoɔ so. Yɛte Ghana ha na yɛte wɔn sɛtee no 2020 to 2021 December. DSSI aban no de ne ho kɔ wura mu a ɛbɛboa wɔ man no. Countries bɛyɛ sɛ 47 yɛ a wɔn sign ne yɛ to DSSI, G20 DSSI no, wɔn bosia bɛyɛ sɛ over US$12 billion no, yɛ freeze de ma wɔn so for period for bɛyɛ sɛ more than a year na wɔn service wɔn debt. Ba Ghana ban yɛ tena ase na wɔhunu yɛ sɛ adan nti na wɔso wɔde Ghana kɔkɔhyɛ saa apam n'ase. Ɛsan sɛ wɔde Ghana kɔkɔhyɛ saa apam n'ase a, ɛhyehyɛ da ho ɛwɔ sɛ kwan bi asoɔ no, ɛkwan yɛ sɛ beyɛ boro mo sɛ yɛmfa adwene nto ho no, ɔmo ma wɔ saa kwan no, akwan a wɔfa so a wode wowɔ kookoo, wowɔ gold, wowɔ wei, wowɔ coffee, wowɔ timber, eti woboro mo sia no sɛ G20 DSSI no saa apam no de sɛ kɔhyɛ ase a, afei no ɔmo ma wo saa chance no, wontumi nkɔ nkɔgye bosia. Afei koraa no, wo budget expenditure, wo expenses no koraa no, wobɛ cut cost wo expenses, sika a wosɛ no, sika a wohyi no guo no, wobɛ cut cost. Ɔmo bɛ regulate system sɛdeɛ wakɔ IMF. Conditionalities but Ken Ofori-Atta ne Nana Akufo-Addo tase hu sɛ wɔn no bosea bɔ ne deɛ wɔn mburu nwiɛɛ enti DSSI initiative no wɔn mfa wɔn ho Ghana nkɔ nkɔhyɛ aseɛ. Then within that same year 2020 no akɔgye bosea $3 billion euro bond in trenches. Ebi bɛ mature 14 years, ebi bɛ mature 6 years, ebi bɛ mature 20 years. 2021 na wasa de ɔman no asa akɔ na wakɔ boro mo sia $3 billion. Ebi bɛ mature 40 years, ebi bɛ mature 10 years, ebi bɛ mature 15 years. Meanwhile, World Bank ɛne IMF ahyehyɛ DSSI ato hɔ nom sɛ ɔman bi a pandemic no ɛbɛha wo ne ɔti maamufoɔ bia no bɛsan ne yɛ ɔfotoɔ koraa yɛbɛ release di ama wɔ. Afei wo debtors, wo creditors, ɛka a wode wɔn mo koraa no, yɛbɛ freeze saa ka no. Yɛn no nso wontua, but nipa dasani ɛba akorɔnobɔ. The more Ken Ofori-Atta ɛgye loan no more no, nana kyerɛ sɛ cap ne na ɛyi ne insurance company ɛɛte ne share na ɛfa ne bank na ɔte ne deɛ more ne nana wɔn mo nya sika na wɔn mo kyerɛ. Enti sɛ Ghanafoɔ 33 million, pandemic aba, after sika a yɛnyaayɛ ne nyinaa da akyire no, yɛbɛbu akonta se yɛn ho akyerɛ yɛn no, yɛmfa yɛn nkɔ nkɔhyɛ G20 apam DSSI initiative na so no wankɔ. Ɛte Ghana ɛborɔ mo sia eurobond bi bɛ mature 40 years na wawu na ne nana no nana nka nso no mu gu aburokyire na aka mmienu mmienu wɔ Ghana. Yɛna yɛ sika no yɛna yɛtua. The situation. Adan ti na na asɔre te aburokyire, wo deɛ wo tumi na ɛna mekɔ yɛ surgery, ɛna mekɔ yɛ surgery, wokɔ yɛ surgery. Ken Ofori-Atta, wonim nipa a wo policies under you as a finance minister, wonim nipa a wɔn awu, wonim nipa a families a wadestroy wɔ Ghana ha, wonim homes a wadestroy wɔ Ghana ha, wonim nkurɔfoɔ a wɔdwa tiri ahye. Wote aburokyire ɛne wo family ɛredwodwo ho. Ɛnɛ last week before NPP baakɔyɛ wɔn deɛ bɛn deɛ bɛyi na yɛate sɛ na Akufo Addo kura ni Ghana wakɔtena aburokyire, ɔne ne ma ne nana no ɔmo dwodwo wɔn ho. They don't care, they don't care. Wa destroy wɔn man awie, ɔkɔnum nsu papa. Wa destroy wɔn man awie, ɔkɔdi organic food. Wa destroy wɔn man no de car to wɔn man no so. They don't care about your welfare. Mayɛ anaa manyɛ? Wayɛ. Ɛsɔ mo ani anaa ɛnsɔ mo ani? Amamu ofun yi, amamu ofun yi, ɛsɔ yɛn fu ani. Ɛsɔ mo ani. Na World Bank report aba sɛ because of COVID pandemic nti, Ghanafoɔ bɛsɛ over 800,000 ɛdi wɔ hia buburo mu. Nipa dasani sɔre a, anidasoɔ ni baabi adeɛ na ɔbɛdi ɔni bi, ɔni anidasoɔ wɔ baabiaa. Ɛnyɛ onua sika akyɛdeɛ na ɔde ne ho bɛsi. Ɔni anidasoɔ wɔ baabiaa because of flip flop policies, because of nkurɔfoɔ a wɔn yɛ greedy, wɔn yɛ so wicked, wɔn ndwene Ghana ni ho nti na nipa over 850,000 ɛda kɔm, ɔsɔre kɔm, oni anidasoɔ, oni nea ɔbɛyɛ. Yɛ schools asɛe, yɛ bibi asɛe na wɔn maa ne ɛkɔ anaasɛ ba Ghana ha. Hwɛ, edu baabi a na meka sɛ, hwɛ, Ghana politics na yɛyɛ no, wɔn a yɛn no wɔn ho yɛ mɛsi yɛ mɛgufu paa yɛ Ghanafoɔ mu gu aburukyire. I'm telling you today, wɔn nte hwee ase. Ɔyɛ NPP no, ɔyɛ NPP ni, ɔyɛ NDC ni, ɔyɛ NDC ni. Ghanafoɔ mpɛ tax tua, ɛna aburukyire yɛ tua tax, baabi a yɛ den. Hwɛ, bisa wɔn mo sɛ afe biara ansa na afe biara bɛkɔ awie, ne taxes a wɔtua yɛ no, ɔfile ɛma aban ne sa refund bi yɛ dɛ ɛde ma no. Afe biara taxes a Ghana ni obi a wɔbɛkyɛ wonya adwuma bia no, taxes a wobɛtua no, ɔmo sɛ fɛ sɛ tax holiday asesɛn yɛfile na aban no de sika no bi ama no. Afe bia bonus a yɛde ma wɔn no, holiday money, ɛnyɛ sika ketewa. Ba Ghana ni dwadini yɛ a wɔn import nneɛma ba deɛ, wɔretɔn nneɛma kaa nneɛma ɛ taxes a wɔretua no, bisa ne sɛ deɛ na onya de firim akwanfo na onya na ɔde firim. Ghanafoɔ. Bad governance. Wakye no. Because of bad leadership. Wakye no. Because of say nipa ba, they are more than armed robbers, syndicate, robbery syndicate. Hwɛ, 2017 to 2024, robbery syndicate ɛna wɔn bɛdi wɔn man no so. Robbery syndicate foɔ na ɛbɛdi wɔ man no soɔ, because wontumi nka nkyerɛ me sɛ sɛ wodwene Ghana ho a, na sɛ pandemic asi wiase, yɛse ahyehyɛ de ato hɔ, debt service suspension initiative, fa ho bra bɛwuram, yɛn regulate system no, ɛnkɔgye bosea, wo resources no, concentrate, focus wo manfoɔ so a, wɔse mensan. Ɛhɔ ano akɔgye 3 billion, ɛbɛma kyerɛ 40 years, ɛbɛma kyerɛ 20 years. Ɛhɔ ana the following year wasa akɔgye 3 billion. That 3 billion a wɔgye n'afe no, obi bɛtwa 4 years de ɔgye yɛ n'anuru saa. Can we imagine? Yɛtete so wɔ mu sɛ hu. Mpo nie. Ɛno a Dr. Forson sɛ sɛsɛ ne Ghana hanom no ayɛteɛ no, contract bia no ɛba bɛwɔde in dollars, ɛyɛ cedis. Ɛno ano no, yɛsika yɛ cedis. Wokɔ awɔde contract in dollars a, sɛ $10,000 a, mo a na cedi no ahoɔden ba fam na sika no kɔ so na abɔ ka bayɛ sɛ yɛnkɔ ne saa biem. Ɛyɛ 1 billion, 1 billion Ghana cedis a, 1 billion Ghana cedis, 2 billion na 2 billion Ghana cedis. Ɛno ano no, yɛnkɔ yɛn nim, yɛkɔ yɛn nim. Ɛno ano, yɛkɔ yɛn nim. Hwɛ time a exchange rate duru 17 Ghana cedis, wode obi ka $1,000 a, saa abirɛ kɔ sisa $1,000 na nfa sɛ 10,000 Ghana cedis. Afei $1,000 ɛduru 17,000 Ghana cedis. Ɛnyɛ ka na ɔman abɔ nti ne nipa no nkɔ apamu sika awudie yɛ cedis, na sɛ cedis no fɛ, cedis no yɛ adwuma ase nfɛ cedis nyɛ adwuma, mɛka in dollar. Eti mu a na sika na esu tuo no, na kyɛ sɛ woka ɛɛboro so, ɛka bebree yi ebu nkam de fa yɛ so nyinaa, yɛ exchange rate nso ka ho bi. Ɛno na me ɛno na. Woyɛ dan so a, wonte aseɛ nso da, because nipa ba ne ba so wɔ bɛwia no, wakum na wasɛe. Na meka ne nnɛ sɛ NPP aban under Nana Akufo Addo, ɔna ɔmo yɛ curse ɛde ma Ghana, because sɛ 6 years nkanea gyina so, GETFund yɛ ɔnkape, yɛnyɛ sika akɔtum, health insurance levy yɛ ɔnkape, yɛnyɛ sika akɔtum, service providers bɛnya wɔn mu sika, baabi a wɔsɛ sika kɔ bia yɛyɛ na sɛ sika mpempem aba foto mu yɛnyɛ mesi mo yɛ nnome ma wɔ man ne mpuntuo. Ɛno a minority foɔ asɔre firi parliament kɔ. Wonim ɛyɛ ne wuo. Mehwɛ KSM show bi a na minority leader ne kɔɔyɛ, Honorable Afenyo Markin. Ɔkɔɔyɛ no a, ɔne ne kasa na na obisa ne nneɛma a minority fo asɛ mo pere wɔ parliament. Ɔse a ɔse yɛbɛpere, ɔse nyɛ easy o. Ɔse parliament wɔtena nyɛ easy saa o. Ɔmo hyɛ mu ketewaa bi, wotwa w'ani a, aha aha afele, wotwa w'ani a, aha afele. Enti sɛ woamfa bu kata, woamfa ne adi gidigidibutubutu a saa ɛnura na deɛ Dr. Forson ato Forson ɛde ɛkɔ no, ɔntumi ngyina no sɛ wɔn introduce nuisance taxes, sɛ wɔn kyekyere Ghanafoɔ nsa gu wɔn akyi, ɔhaw ne amane ɛka wɔn de agu Ghanafoɔ yi so yi. Na aban yi baayɛ, yɛnkɔgye bosia, yɛnkɔgye dollar bond, yɛnkɔgye euro bond, bilateral loans bi ama yɛ. Taxes na yɛtua wɔ Ghana ha sɛ aban no use common sense sɛ Ghana ni na ɛto aba, nipa dasani na ɛsɔre 7 December ɛkɔto aba, nti sika no yɛmfa nyɛ adeɛ a ɛde mfasoɔ bɛbrɛ Ghana. Ɛno ho aniwuo enti na anɔdɔmprɛ ɛne Madam Patricia Piagye mu ɛne nam abɔnten, ɛne ne nenam abɔnten yɛ dede ho tuatua nipa so boa. Mfasoɔ bi ani so mfa ma Ghana ni. Wo anɔdɔmprɛ a woni di yɛ na wokɔ Jubilee House, presidency hɔnom na wokɔ present petition no, anɔdɔmprɛ kɔgyina Ablekuma North. Maame anɔdɔmprɛ ɔkɔgyina Ablekuma North sɛ woyɛ NPP ni, na sɛ wokɔto sɛ MP nua NPP ni ne NDC ni ko a, abaa koraa a wɔde adeɛ o fa bɔ ne tirim. Torotoro te sɛ kora no. But ɛnura anɔdɔmprɛ sɛ 19 polling station abatoɔ yɛabɔ ha wɔ Kumsin, wo incite your people against your opponent. Anɔdɔmprɛ, wogyina abɔnten, member of parliament, leadership yɛ a ɛwɔ parliament, woka ho bi. Wɔn mi anɔdɔmprɛ ne yɛnkɔ so, the audacity sɛ anɔdɔmprɛ bɛsɔreɛ sɛ ɔno kɔ akɔ de petition kɔ sɛ yɛakɔbu obi. Okay, yɛntie no. Na wokɔto sɛ NPP foɔ anaasɛ NPP ni ɛne NDC ni ɛko a, boa NPP ni no na yɛmbu NDC ni no na yɛmbu no yie. We are giving the EC one week, one week, one week, 7 days. The EC EC must come and declare our candidate as the winner of the Ablekuma election. If the NDC led by Mahama Ayariga will not be reasonable, no matter sɛ Ablekuma North, based on all the evidence available, the winner, no more margin, some to trust some, they will continue. They are not going to allow the EC to collate. Asomdwie di asomdwie mu nyɛ bi wɔ parliament. Sɛ IGP ayɛ n'adwen sɛ ɔbɛyɛ hwɛ han na nkurɔfoɔ yi akɔ so adi kwasiasɛm atutu asɛm a, we will continue to demonstrate. Sɛ woyɛ NPP Woware gyimifoɔ abɛbrɛ o. Ɛno a ɔno na edi anim kɔ presidency ɛkɔ present petition, member of parliament o, ne constituency kuro lusu ɔmo so kora sɛ otutuo kora bɔ wɔ bi. Ɔno no o, ɔho ɔno no kɔ sɛ Ablekuma North yabo obi, yɛatwe obi ase, enti president ehwehwɛ mu. Ɔno no akɔgyina hɔ sɛ galamsey aha no dɔmprɛ na sɛ election violence deɛ anda mo ankasa ma memmɔ mu nipa sɛvi awu. Yɛbɔ nipa tuo totototo ato, yɛbɔ nipa tuo 2020. Ei, enti sɛ mu nim papa na na moyɛ bɔne na sɛ de no wọn na ɛnim papa na onim bɔne. Yɛbɔ nipa tuo. Yɛkɔɔ Assin North by election, Pablo saa bɛ no ɔyɛ NDC national youth organizer, ne car yɛkyɛsi ne car ɛkɔ sutu. Ɔmo target ne sɛ ne ti kɔ. Ɔmo target Pablo paasi, ɔmo ku Pablo kɛnyɛ sɛ nkɛ na ɔyɛ minister yi. Ɔyɛ lucky ɛna ɛto faa ne kɔn kɛfa ne ti kɔ deɛ anka no ano no so ɔho ɛdeɛ na mo yɛ a mo de fa ho election violence. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.